Bra Okomfo Anokye wo fira Asonomaso akọ ni kurom agona no abotan bi wo ho ya ye friend Okomfo Anokye abotan otu ni nan baako pe na akwesi abotan no so na de odije ayen se won dome ye ni nyina ya otu ni na akwesi abotan no so na Asante abrebe pai abotan so ikabese num ye kosu yi nyina ni ekobu ye kase ye nkọ papan obi adani be kire Okomfo Anokye bo so se ho de wo kwa anya yiye no obenya abrebe abuadi Asonomaso ye bubu ni mpire no eti Asonomaso a dan kan won pitiro no na etuko Asonomaso nkwanta na ya Asantewa bra ye be kire yenwura Grandpa the first ko hyehyeye no a na ya Asantewa ebobo amemba ano no na kwampanyin odi akotene wo kon no mu papapapa ya Asantewa kon no ho na o kire ni tumi ho ya marukum kwasikokofo kase kwasikoko a broni bia sa na Asante efre no kase kwasikoko a na wo ka broni Afo ya mamunyina kwaba eba na Nakasi TV. Na Nakasi TV ubehu ya ewo kumase tafu pankro no bonsuom. Eho no tweli ampokwa amyapo de nakoa enso asie. Na niam ahodo awrade ne nananom ye no de de se wanko se yo ha odagren ni amane ni abebrese bi eda so no. Odo ani kire ho a kwa bia so ho beto. Ya de ko tachimandwa nansa ya nto bibia no. Eho odo ba obenya asomdie. Enne ye wo kwadre Asonomaso ye toso mienu. Na ye ba kwadre Asonomaso dia na wonim say teacher Kobea the Historian akache na yeba Okomfo Anokye program bi a ene egen ho ntwe ha ewo Ghana ni wiase me nyina emu no aha ni bi frase enso efriye ene yaba ye beka Asante ye kokon ahodo bebre na nanom kokon ahodo bebre dodo no ado mu mogya atwitwa aso ne ne keken ka ho ne me no mienu de ye nyanfo na ene yaba na ye teacher Kobea ebidi komo afa kon ho na eko na ye beka ho aseme ya Asante ene enkwansa teacher Kobea ekire se saa kon no mu Asonomaso participate ya ne mu ontene ke ka ho bi ma ohina no wo ho no otumfo ebo na baso ene ye bisua saa de ni nyina na wo se ye control se saa wo hene no ye frene na kwampani na wo hene a wotoso du baako enso ewo Ghana man enso mu saa wo hene kro no ano ya Asantewa ntokwa no so okobi ti ene ibiti mu Abakosem na so tie bia no ti akon hododo no a Asante ekoye no efiri na ekọ no ye be pa ho ntuma enso dia kire mu teacher hello ya mwachi o ya wura ya nyado mu akwaba ya eja na wapom te se mpaibo ani eja adawro ma me hoye woni ya ne hawo mani nko na nanom ntime ni ma me ya hwefo a mo hweye ewo bruchire ene mia hodo ebi a na obi ewo duro a etimi ete ani de ye ka kire mu nyina ne se papa ye ba Abakosem ode maye no ya na ano odene ti wo transe maye a ya de aye nyina ye ni bedi ye betensem awo bibiri nti se wo duro na wo de besi na Nakasi so a na Nakasi TV so a Kobea so ne nsa beka na emu aseda no ye de ama Nakasi TV nana yaba papa yaba bio ende Okomfo Anokye Abakosem ye be fafuri ha ene ne wiase me nyina eka bie na da bia ya na wo ka kire ense wo so pese o hyemu kra se Okomfo Anokye furi ebetena Asonomaso ha be ye ne ma hodo bibiri kakra bi kem adaroma de kem no ene sen yo bretu yoba kwasi twumase ne miwura mobile mama wakwaba na meto aso se ya na metete se nipa pi nimi se Okomfo Anokye obenfo Okomfo Anokye ebetena Asonomaso ha na controversy osmani ni misuman ni mani nti yedika no Okomfo Anokye ofiri paakoso ene bepu Asonomaso ha na niema miensa na meka ama amansan nyina ne asanteman obenfo Okomfo Anokye obetena Asonomaso ha ni dika ye ne yira obeware no ya sabri ne yire ne de onso wakem na ne yire no eya wo mu abusuafo ene edi akwam akonwa wa Asonomaso ha Okomfo Anokye yire no obeware no mo na yakwamufo wo kurum ha wo mu ne edi akwam akonwa ifi a one ne tenemu ifi ndie wo mu abubu agu ese ne blog bra ye tete Asonomaso ye tete ye bubu Asonomaso wo mu tiri ye nya ba bia Okomfo Anokye ne yire no tenaye wo mu bra afie no asase kro no asase no Okomfo Anokye ne yire betena so no na se pete
na na sɛ pete no ɛhwa na busua ne nya nti ne fie no da so hye ba bi ɔtran isi ho sese ya obi a oyɛ kinyifo ana sɛ opɛso ohunu oba besimi tikyekwa bia so a bede ne bɛkɔ fie hɔ na ne toso mienu no so ne sɛ obi atena ba bi a so onya kwabɛ sese Asonomaso ye wo Okomfo Anokye akɔma mu wɔ Asonomaso na no nso so ufiri Asonomaso kɔsafo no free figyase kwan ya free Asonomaso nkwanta kwa figyase no kwan foforo nso free Asonomaso kosi ekwan mu panyimfo aforo ne bone kwan na nanom saa ne free figyase kwan ne free ne bone kwan ti wisi ekwan mu si pe obekwa na mombe se ahenum wonsa bi gum so obekwa hu se na kwamam esi ho ya sisi ye na Anokye akwamam esi ho no ya na esumi njechi a ene wonti ekonwa so obaaye na amanfo do hon ye pinidipinti ma ne kodua a ne ye frɛ ne nkwase edua na se tick 3 etwa ho hia ya sisi ya wokɔ a bra brutu oba ne miwure baaye wo mu ko hu se ade ni si ho ya se wotwa no foto ya mo de ba TV so no tosumi no ne tosumi ensa ne se bra Okomfo Anokye wo fra Asonomaso akɔ ne kurom agona no abotan bi wɔ hɔ ya ye friend Okomfo Anokye abotan otu ne nan baako pɛ ne na akwesi abotan no so na de odije ayen sɛ wɔn dome ye ne nyinaa no da otu ne nan akwesi abotan no so ɛna Asante abrebe ɛpae abotan no so bɛ sɛ ikabe sɛ num ye tu ni nan fra Asonomaso akosi abotan no so no abotan no so ɛna abrobe pae so Asante abrebe pae so bɛ sɛ ekanum ya yekosu yi nyina ne yekobu ye kase yenkɔ kotwa mpapan obi aduani bɛ kyerɛ Okomfo Anokye bo so ɛsɛ hɔ de awokɔ anye yie no obenya abrebe abu adi na ade a ɛbɛsɛe no ye egiasehye eba afe apem ahenkron aduotwe miensa ye ka Ghana man nyina 1983 ene ma 1983 ene ama abrebe no nyina asiahia ene wokɔ a wonye bie nti eno so edi adanse ese Okomfo Anokye betena Asonomaso ye mpese me kafa Okomfo Anokye ho no ye mpese me kafa Okomfo Anokye ho no teacher Kobea the Historian ena saa media ninu edi nkomo na abrebe no a wo kan de ye nyina ye ba beto isanse 83 de ne a wo ye ne kwani mu kakra ma ye nyina ye kutwa bi di hwe ena wo kyerɛ sɛ ene ne gyahyehyɛ no ba 83 no ena ekum saa nsɛnkyerɛnne nyina papa ye ma pia ɛwɔ odwumadi a oni yɛn edi mu na Asante ɛkɔ ako ahodoɔ sanse nananom de wo mu mogya ena gye Asante ne Ghana si hɔ ti da bia se nyara ya asase ni ayabɔden de maye mogya nananom hwe gu hɔ no kaduru me no mienu so sɛ onso ye bi yɛdan ɛtoa so ti ne yabɔ nkyɛn as a historian nyame ene nananom de wadom yen na ye besua kon ye ho nsɛm kakra ba bi a wa wuduru ye wo betimi akyerɛkyerɛ yen nkuro ene aman bi a Asante ene wo mu kon ye ansa na abeduru nkwansa de a ene ye bɛka ho asɛm yi ho yo nananom kakra ameka ne sɛ kon no de nananom kon bebre ne kon no pii nsusu wodin kon a ewodin wa Asante mpa ye denkyira ni Asante kon na ekon no na nye kon a emere sine ye ka se Asante di denkyira so a wo kan afrakoman afrakoman wo kan ya obehu se Okomfo Anokye ebrei ansana yetimi edi nkonim eno ekon no eburuba safe na ekon no tuam na saabre no denkyira kon no ni ekon a Asante di gidin ana Asante edi twen ye anya ahofadie free denkyira for so se na denkyira for no esisi Asante kwan bebre so ya se ye kan baabi wo ha awereko nti Okomfo Anokye obenfo Okomfo Anokye adawroma ene obo Asante ma yekodi denkyira so ne kon mu me na kwaku ye boa ya saabere no odi Asonomaso hene no okokam okosem okowui wo ko awi a wo mo ba no
ɛna atamfo no sɛ na bi wɔ baabi emu asɛm deɛ meka sɛ meka na ɛanhwɛ ya na ma no akɔfa awerɛho aba timi na nakɔku yɛ bu an ɔkɔsɛm na enu akyi ombedu yɛ ɛna utumfoɔ ɔsɛ tutu ɛde ɛkyɛ asoma twinisini si yɛ nana no yɛmfa nkae no saa twinisini no so ɛyɛ nneɛma bebree sɛ wɔte sɛ yɛ bɔ twinisini no so a yɛkyerɛ tete wɔn deɛ na asɛm aba yɛ mmɔ no basabaso asɛm asi yɛ bɔ twinisini a na kyerɛ sɛ mmarima ne mmaa nyinaa obiara yɛm hyehyɛ no nti yɛ bɔ twinisini no a yɛde frɛ akae sɛ asɛm asi bi Asante anaa Asonomaso anaa Kwabere nti bɛrima biara ɛnya ahoboa nti yɛn nananom twinisini no da so wɔ hɔ bɛpɛ twinisini da ho ɛwɔ ha sisi ya ɛwɔ ahemfie ɛyɛ twinisini Asonomaso akonwa wɔ twinisini na ne sɛ tutu na ɛde kyɛ Asonomaso ɛne bra na ne kwaku yɛ bo a ɛkɔ ɛkɔn no mu na ne nana kwampanyin na ɛkɔn no de Asonomaso ayɛ na Asomafo mpanyin ahemfo nyinaa bebree kɔnkora ayi ɛkɔ ɔkɔn no bebree ya mentimi bodin nti ene de me na kwampanyin ya ɔkɔnkora nsa ɛkɔn ɛna me bɛka no ho asɛm nso atoaso ɔne de manya ne ho nsɛm bebree ya metimi maka akɔkyiri nti me na kwampanyin ho asɛm ɛna mpɛsɛ meka ɛne ne dwumadi obedi yɛ ɛne ne ani nkurɔfoɔ deɛ kwane ɔfa so bedi akonwa ne nkurɔfoɔ anipa kɛse akɛse ne nyinaa ɛdeɛ ɛyɛ akɔyɛ asɛm korɔ no a ahɛfoɔ nana kwampani wɔkɔ nkwansa ɛpon na ɛka ho bi ɛma Asonomaso ɛbɛgye din enya ɛwɔ otumfoɔ anim ti enei teacher Kobea yɛne no edi nkɔmɔ papa nana kwampani a wɔka no ho asɛm yɛnim sɛ ahemfo bi bae ansa no nso ba ti Abakosem mu no na ɔtɔ so sɛn ɛwɔ Asante Asonomaso ha ayo nana kwampani ne ɔtɔ so du baako ɔhene ɔtɔ so du baako sisi ya nkonwa sɛ ne amdi ka yɛ no sɛ man ka Asonomaso akonwa ifiri mampɔn bae no nipa aduonu ahemfo aduonu na edi akonwa no ahemfo 24 aduonu na edi ne etu na na yɛkyi etu no ka ho aduonu na nana kwampani no dipa de ban dia ne different na ne etia ne sɛ nana kwampanyin ofiri nana akuyi ase nana akuyi no ɛyɛ agomansa nana agomansa ɔtɔ so mienu na ne ba ne nana no akuyi nana no nana akuyi nana ne kɔware ta no odumase na tete wɔn so de ta no baayɛ no na Asonomaso ne safo nkwanta kora de ne ni hɔ ɛbaayɛ no sasɛm bi esi a de se ɛkɔso safota no ekobisa ne ayenye ansa na Asonomaso bɛkɔ baabi a omotu anamon akɔ enti akokon yi a ɛbaayɛ na saabre na Asonomaso ni hene enti yɛkɔso safota no ɛna ɔka sɛ yɛnkɔta no dumase na ne nanafoɔ mmiɛnsa ne nanafoɔ bi wɔ hɔ yɛnkɔfa wɔ mu mmra nti yɛkɔfa na wɔn so yɛ mmarima mmiɛnsa yɛkɔfa ne wudi kan baa no ta no ɔte dabi ɔkɔkon no a ɛnyɛ yie ɛsɛ odi anim kɔ a ɛnyɛ yie na ɔtɔ so mmienu nso so ɔkɔ a ɛnyɛ yie ɛna yɛkɔfa kuma no baayɛ a ɛyɛ na ne ban no wɔn ne din paa de ban na te sɛ Bible mu asɛm sɛ Nyankopɔn soma n'abɔfoɔ ne bɔfoɔ sɛ wɔnkɔ Samuel ɔnam odiifo Samuel yɛnkɔ Jesse hɔ Jesse fie na wɔnkɔfa ɔnkɔsra ne man baako ɔnkɔsra ne man baako na ɔmmɛdi Israelfoɔ so ampara bɔfoɔ no kɔɔyɛ no ɔwɔtoo Jesse ma bebree mema bebree na wɔkɔɔyɛ no na wɔkɔto wɔnom no wɔhwɛ wɔnom no a na nye wɔn mu na wɔpɛ wɔn nti obisa Jesse sɛ na ɔmɛ no nyinaa ni ana na wɔsɛ o dabi na baako di nwan ɛkɔ ewura mu kɔdidi na wɔsɛ ni ɛnkɔfa no mmra nti bra David baayɛ no na ɔno na Nyankopɔn sɛ ɔmɛdi Israelfoɔ anim saa pɛpɛɛpɛ na nana kwampanyin nso edi etie ne nuanom mpanyimfoɔ nyinaa bae yɛfrɛ no kwamba na ne nuanom mpanyimfoɔ nyinaa bae no
na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ade a wɔmbɛtumi adi Asomaso anim akɔko nti na ne kwa mpanyin baaye na ta no ka kyerɛ sɛ abrante wei ɛna obɛtumi adi ɛko akɔ anim Papa wadaroma to Asomai nti ne akyerɛ ne sɛ na ne kwa mpanyin ɛyɛ ɔman no asomasoman ɛyɛ sɛ wo mo de ne kwa akɔsuae wɔ tumfoɔ ɛna otumfoɔ ka kyerɛ ne sɛ dabi ɛko aba no ɛna yɛ kɔkɔn hɔ nsuae yɛ ne kon no nti na ne kwa mpanyin wansuae ne ɔbɔboa ne ho ne dɔm na tete wɔn nso so deɛ wo kɔkɔn a wotumi de wɔyere kɔ nti na ne kwa mpanyin kunansa kon no wɔkɔkɔn ya ɛbɔ ne ho mɔden nti wɔkɔ nso wɔde ne yere a ne yɛfrɛ no ma yɛfrɛ no na ne kuya dadeɛ ɛkɔɔye ɛhɔ na ɔkɔwɔ ne ba panyin na yɛfrɛ no agye Kofi Gyedu yɛwɔ ne sɛm yɛwɔ ne nkuransa sɛm nkuransa kon no mu yɛfrɛ sɛ ne nyinaa yɛfrɛ no yɛn deɛ yɛfrɛ no ɛsa ɛhɔ na yɛkɔwɔ na Kofi Gyedu ya wɔn nso so ɔbɛwɔ nipa bebree wɔ Asomaso nti na ɛbaayɛ no ɛkɔn no wɔde Asomafo ɔkɔ yɛ nyinaa saa baa asomdwie mu a obiara ho anka nti ɔde nipa no nyinaa saa baa ɔnso no ho anka nti ɔbaayɛ na ɛkɔn no deɛ ebibi baayɛ na kyiri no na ne yɛ Asante abra a yɛbɛkyerɛ yɛn wura Prempeh the first ɛkɔ hyehyɛ no a na ne yɛ Asante a ɛboaboa mbɛɛma ano no na ne kwa mpanyin odi akotene wɔ kon no mu papapapa ya Asante akon no ɛhɔ na okyerɛ ne tumi kon ya ma ne kum kwasikɔkɔɔfoɔ kasa kwasikɔkɔɔ a broni bia saa na Asante yɛfrɛ no kasa kwasikɔkɔɔ a na wɔka broni ma so kum aborɔfo no bebree nti bra kon no guɛ no ɛna yɛne Asantefoɔ yi ne yɛ Ghanafoɔ yi ɛkɔka kyerɛ broni a no ɔyɛ soja panyin a odi aborɔfo anim sɛ kwasi kɔkɔɔfo awie nyinaa ɔhene baako na ekum wɔn ɔhene no efrɛ no Kwan panyin na nsuta hene no ofiri nsuta ɛna broni sɛ ne saa de a ɔpaa ne sojafoɔ ɛne abibifoɔ no ara bi sɛ wɔn kɔ nsuta yɛn kɔ kyerɛ na Kwan panyin mmra Same no ohun so ya Asomaso hene wo se nsuta hene sɛ ne wo se ko yɛ onu sɛ nsuta yɛ man hene ya ɛso ewodin kya Asomaso nti abrɔfo no ne ɛdɔm ne kɔɔyɛ nti wɔn kɔɔyɛ no wɔn kɔduru nsuta anwummere na ɛbere kɔ ɛna wɔn de wɔn ama ne ɛbɔɔ sɛ buroni si ɛmɛfa amra na nsuta hene no na ɔte konwa nso deɛ mitimi mbɔ ne din nti ɛna wɔn bisa amandeɛ ɛna wɔn sɛ nti wo na Kwan panyin wo na okum aborɔfo nti yɛba abɛfa wo buroni si ɛmɛfa amra kwasikɔkɔɔ si ɛmɛfa amra ɛna buroni nsuta sɛ mi hunu wo yɛ hene Kwan panyin ne deɛ ɔne ɔbɛn Kumase o wɔ Asonomaso nti nyamia me deɛ menni Kwan panyin na mo pɛ ɔhene ano a mo pɛ ɔhene Kwan panyin ne di a wɔn deɛ wɔ Asonomaso ɛndondo bɛn Kumase ɛkyɛn ha nti ne mo ayere kwan saa bere nso na de asa ya abibifoɔ ne aborɔfoɔ kɔɔyɛ sojafoɔ kɔɔyɛ no wɔn ka sɛ wɔn saa ba ɛnyɛ yie nti na man hene saa nsuta hene no wɔyɛ wɔn awa atu esiesie baabi ma wɔn dae nti adeɛ bɛkye no na nsuta hene ka kyerɛ ne sɛ soma anabɔfoɔ ne nhyɛ nkwa sɛ monka mo ho nkwa Asomaso monka ka kyerɛ na Kwan panyin sɛ asema ɛbɛni nti adeɛ kye ya na nsuta hene ɔman hene nsuta hene siesie ɛwɔ mu wie ne kyerɛ abɔfoɔ no adi sojafoɔ no anim nti wɔn bɛduru Asomaso na wɔde asɛm no ɛkɔbɔ na Kwan panyin amanneɛ nti sɛnea amammerɛ si teɛ nsɛ ka sɛ twe ne sene no yɛbɔ mu a na asɛm aba nti yɛbɔ mu a na Kwan panyin ka kyerɛ wɔn sɛ asɛm aba ni nti obiara mpɛ baabi mfa
ti asomasfo no pii kɔ safo sɛ saabre na aborɔfo ne abibifo no kɔ enim sɛ safo enso asomaso safo ka asomaso ka safo aye nipa koro ene bi nso so kokɔ baabi a sɛbe ye no nsa kɔ ewura kɔsiesie ti ne ba ya ne sɛ aborɔfo no beduru asomaso no ne obi ni kurom ha wo nyina adwane asomaso ye bubu ni mpire no nti asojafo ibubu adan ne niema on betimi sɛ nipa no kɔ no asomasfo no kɔ mo fa niema kakra sɛ won sika kakra niema e behia obi a on bɛda so nti abrofo no so mo so antimi amfa niema ni nyina ankɔ de mo mu bu kuro no ne on betimi ene mo kɔ nti esi besa na kwampanyin wansa a maso bio yenhu baabi a na kwampanyin sɛ me ne mo kase na kwampanyin nso ekowu etɔwoye ana sia baabi a enti na kwampanyin wuo no akɔyɛ sɛ Okomfo Okomfo Anokye obiri komfo ni din ba kon so ne obenfo no ne ani correct yi obenfo Okomfo Anokye won so kɔtera ne kurom agonaman sɛ won so wɔkɔ akɔgye biribi aba na afei de bra wo ba wo hia obaa bi bisan sɛ na de ne so agonaman mu yɛsɛ opanyin bi de obirifo Okomfo Anokye oso kɔgye biribi aba wɔkɔɛ nso akyɛ ɔma na akyɛ sɛ na busuafo usua ɛna Okomfo Anokye nso so yɛn hunu baabi a wɔn so otufaaye Abakosem so kyerɛ yɛ sɛ yewura Adolf Hitler ɛkɔn n'akyi no 1944 no meka free weekly september wɔn so wɔne ne mpanyimfoɔ no a na ɔno wɔn di akosɛm kɛseɛ no wɔn so yɛn hunu baabi a ɔfa ebi sɛ ɔkɔtena Argentina bupom nti na kwampanyin ne Okomfo Anokye wuo ne Hitler wuo no akɔyɛ asɛm koro yɛsɛ nipa miɛnsa na Abakosem no yɛn hunu baabi a ne miminim no ya kyerɛ sɛ yɛn hunu baabi a ɔmutu yɛn nanso wɔn bɔboa wɔn man bɔboa Asante ne wɔn man yo ahwɛfoɔ na Kase TV so na wɔhwɛ na wohwe ka sɛ ube subscribe o like na afei wa comment na wa share e de ama wo nua bi yeni teacher Kobea the Historian na no pɛ ye twetwe nkombo na fa ko ahodo a Asante ye kɔ ye na minu mienu de te hɔ a ne afei ho ade ne adwedwe ye ho abodu na bobi sɛ mu no wo se kon no bi wɔ hɔ a afe na mo nkunwie na wa ahwɛ wo nam kon mu no gya oyire no ba gya oyire no ba hɔ ne ne ma ahodo a ekeka ho na teacher wo ye hwɛ ahemfo bɛɛ sɛ aduonu nan na ba Asonomaso kuroduam ha na kwampani wɔyɛ sɛ ebi a ne tumi ne na kokoduro ne ne keka ho ɛyɛ kyɛ wɔ mu nyina na ebi me de fɛ kon mu de ɛne udi akotene ɛkyɛn wɔ mu nyina nanso so obi a won so kowu kon mu no se ono de ode ne kwa atwa so te se na on so de ne kwa atwa so se kon no mu na gboni kan se open no achi no enti me fi se na kwa mpanyin no e de me de se me madodo ne masia ka ono na me man dodo se o yekukudu fo adano ma yen hwe enei ahemfo ene Akan ne ma ho asem na company no yemu se o yese we finance akofa yenchi se wo kira Abakosem mu abekire nchirima a etie ni titradehye won kwanta Asonoma no safo na wamomu ahu na company Abakosem abepren na company wo na wo ye a won toto aso mu no enei ehin ne behu na se yo na company ni din se me di kan se ne friend ba na ne niema a obeye ye titiru niema kase a obeye na Asomaso ene ma ye de kwampanyin ni kan ho na kwampanyin wu bebre Asomaso akura wo ware memiensa wo ware na kuya dade a oye brituo ya wo na brituo ba kwatitumese wo ware mo abusunyam ne ye fe na kuya ade ono wo age edu ko figedu
na ne kwa mpanyin ba panyin no o saa ware nana kwankoro ne maame ene mitim moni den afi safo nso so na ne kodwokuma wo onso wo ware ne maame na italo dumasen so ware ho ne mane ne nananom bebree ne baabi a bɛkɔ bia ba wo bia ekyese ye na kwa mpanyin na asini na so okɔ safo a bra na me kyerɛ de already say bi kura o maake a bonya ba sensia na nso wo register ne mu nti wo wu bebree na sisi ya kura no ne nana ya wɔte ase sisi ya yefrɛ no na kwa mpanyin na wo wu bebree nti ne nana no so bebree nti bi obi wɔ ha na baabi a wo frɛ ne adi kuro na to no nti wo kɔ safo ni asomaso a ewo bi a yefrɛ no Kwame Asonomaso na kyerɛ sɛ nana kwampanyin asini ese kwampanyin fo no na omu dɔɔso baabi wɔ so a na bi nso yɛ from wo mu nyinaa mehunu wɔn baabi wɔ so a yɛ frɛ no me wɔ fa baako ne yɛ frɛ no kwa mbɔbrowa wɔn so ne din pa na ne kwampanyin nana ɛna ɔba Asomaso ha nso so a safo wa bio na kwam tenten me wɔ fa no no wɔn so yɛ frɛ no kwam tenten enso na kwampanyin nana kyerɛ sɛ ne nana no mu nyinaa ɛdɔɔso nti wɔn so ne wɔ wa ɛna nti yɛ de qualify no sɛ ɛne kwam tenten na ɔba Asomaso anso a ne nana baako a sese ya afi ya yewura mu yi sɛ so a no adi mfie wɔ ha yɛfrɛ no Kwame Aboaso kwampanyin nana kwampanyin ne nana no yɛfrɛ no Kwame Aboaso mfa sɛ wɔn so ne nchi paa fira Aboaso nti wɔn so ne yɛde ɛhyɛ ne nso wɔn sɛ kwampanyin mane ne nana de bebree wo be mba wɔ ware wɔn bebree wɔ ware kanu dumasa agorɔma mu nyinaa wɔ ware nti wɔ wo mba ne nananom bebree na de say ne nana baako a miminim sɛ waka wo mu yɛ panyin kyɛ ɔyɛ panyin kyɛ ne nananom ɔno koro ɔyɛ panyin kyɛ ne nananom nyinaa na nana a wɔte asesese ya efrɛ no Kwame Aboaso kwampanyin ɔyɛ a wɔte wosese ya afi ya yɛwura mu yɛso a ɔyɛ madamfo nti ɔno a na ɛka kyerɛ me nyɛ sɛ ɛne deɛ obi na ɛka kyerɛ ɔno a ɔba me hɔ koraa bɛsra me da bia afi so a no anya mfie wɔ ha muguso mo hwɛ yɛn yɛtie Abakosem we enya Asonomaso nko Abakosem ɛyɛ Asante Abakosem ɛyɛ Kwabra Abakosem ɛna yɛwi asɛmɛ nyinaa Abakosem na teacher Kobea the Historian ɛna na yɛabɛwo no a wɔka nsɛm ahodoɔ ɛkyerɛ ti na yɛgusaw prebi wo ne metwetwe nkɔmmɔ ka kyerɛ me sɛ Asonomaso agumpremu ɛnse ne waka baako a kwasi broni ebebubu ye isan se obepe wo hene kwampen na wa hunu no de abufu bubu ye fine bio na Asonomaso esan egu ye na kwampen na chi no Asonomaso sa ba ne tibiem e ma ahemfo be se du baako ba na chi ti Asonomaso so 1962 na sabre no na amansem CPP UP ene CPP ne wo efrase ya sabe no saje fo kwa nkroma ne di wo ma ne so nti 1962 ese bubu Asonomaso na Asonomaso ye scheme ye oma no ye tetentemu se ne kuro no ada no bobɔ ho na sabre no opanyina no edi animu no na wonye ohene no ye CPP ni nti sabre no ohene na otie konwa so ne yefre na nakohene ne ayi aba na tu no nse ne oye UP ni nti aba na tu no nti sabre no na ye wo regent CPP ni a na nakofimi nka ona na oye regent wo Asonomaso nti woni Asonomaso mpanyimfo miensa edimu titiro bisa EA Senya ena misa CP Amponsa ena misa IR Owusu eni na ko minka wo motena ase ne o ma no nyina tena ase sese ne ekuro no sitie no ada no bobɔ ho nti ye betete no foforo nti ema wo mu bu ada no bebre gui nti Asonomaso a ada no ka wo mpitiro no ene etukɔ Asonomaso nkwanta nti ya ne de ye ne a na ebu ne etoso mienu no nye obi ene ebubu me ye ne a na yetena ase ebi se ye ye o ma no scheme nti ne Asonomaso ye bubu ni mpire no de ni mpire no so
ene ni American ye omanu a ene ya na yetina yebubu ye mfi aduosia pepepepe ni eyi nkumisa saabre ona ne oye minister of local government on was sign a scheme no na wakofa oya be de yenhwe bibi kakra wo ho brebi ye bete se nkwantane Asonomaso ya dekro na main road of Kumase eko mampo no abeda nkwanta nipa bi ka kire nse na nanom kan se omo nkotena nkwanta na kan kunkum wo mo no mo mprema kwankese ena ha odadoma wote sa ampani nsemu a wo bibi ka fa eno so Asonomaso make say Asonomaso penyi nsema kire se na nanom ebe chichire ha na mampo nkwan koto ho ena wo mu ye se wo mbekọ akotena nkwanta ena me nana akwasi jaba wona na sa no yo hene nti bere be sa no ena wonante wo ho ena wo kan se dabi si akwatena ho a kukuduro sa abre sa na efre ka kukuduro ebekum ye mane ye nana no nti nana kwasi jaba eni mpanyifo no eyense dabi ye betena he ya nti nkwanta no ebra Asonomaso ye kese no ena sebe panyin ba ko bi no ye blacksmith ni o ya sin ni o ya Asonomaso asin ni on okotena nkwanta ka ne nti mu hono mo ana mu hono mo ana sirimfo yenuanom sirimfo so ba se wo ba bepa ba bi atena ha ena na kwesi jaba aka chum se oni omongo ne asin no enkwantena nkwanta nti ka hono de na nka sebio ya nkwanta Asonomaso nkwanta ya Asonomaso nzongo na bra ye bubu kuro no 1962 no na wo mu adan eka wo bubu wo mu adan edi abufuo ise nso ko ye political amansem na ehwedi bubu kuro no se wo ye upini a na ebu dan enti ma asomafo no bebre bubu wo da eko kan ma nkwanta eko ma sahe enti bra kuro no ye kasisa no na kwasi jaba ehu isa ye kete ena o ye se na kwa mpanyi ba panyi na ajeedu wonkodi chidom hene wo nkwanta ena jeedu eye ne se one day wa do ahanta o yekuani nti wontimi nko nti ne ba panyi na ye frɛ no kwa mpanyi enkonkodi chidom no wo nkwanta nti na kwasi jaba ena ebo chidom no ema akonwa no na kwa mpanyi nana ya no to no ena ekodi okoye ohene wo nkwanta okoye chidom hene wo nkwanta ake se enkwanta akunwa no chidomfo na edie chidom se oye akunwa ba ana akunwa nana ena utimi di na me se chidomfo na edie papa ye do ase ewo wo nsem a wo de amaye mu na waye de hye na wo bedhunu bi kakrai ene ne otwira mpokwa na kwa da ma da so te ase yenhwe enahenie ene tete kwa henie bra ewomu ene nia ebi atete wofo ye ya wa ohunu ya eboa wo mo a ene wode hu afutuo enso betimi ama nchirima ne titiri na nanom ahemfo bi yo nana great yo betuma se ne tie ne se nananom nananom odika ne de ya miani no mo brei se wote wa Asante kon bebre na Asonomaso so ba ya ache ti ye nananom bia betene konwa so dodo no akon akon ewo Asante mem enti nananom di enkonwa tete one day wo brei because bi afi mfie mienu na bi awoko wo ya oyere ni oma ni ukuro no nyina ato ho enti wo mo de now de wuro mbi nso a na ebi asabi kurokura na wakopie mu a ne bia na wo na okete so ti na namo ahemfo no de Nyankopon anim wo etete wofo no de wo breche ye na nano edi nkonwa sese ye enti bika afimfie mienu na Asante nso so empesisie enti wo ya ye de abobo so
e kon no de kwa na wo mu kwansi eni afia na mfi mienu a na santen kon enti ye na nanom a bedi nkonwa no de wo mu bre chen wo mu asisi ya wo mu tin konwa so enti na nanom de na nanom di ka no de kuro bia so ohini bia ana sa Asante mem ha de ahemfo no bre papa yen hwe baabi a woni afri adrui wo ahemfo bi wo ha obetimi abo mu din na eni na nanom ahemfo atimi ahwe wo mu so e bia wo mu niyama bia wo mu yeye no wo mu so wo mu nim kra yeso obi nim a obi kire se ne obi wo betimi afasa so na aboa wo mu nkuro yo me de British yoba ne ami nim ne se sisi ya wiase nyanse nyina akogina enwoma so mmesua so oman bia ya mehu no a ekuna nimu no eye mmesua sene da bia yetene radio mu ni ase bia enti mafutu ya anase nipa bia mehu se wo mu aboa ohina anase wo mu aboa Ghana men se nya Asante ya nko Ghana ha me bia me wo mu so nyina so wo mu akoye se ahemfo se wodi Ghana so a se oyo ohene beboa enti ni di kan mebo osajo Dr. Kwame Nkrumah so say one of the free education a course mu ya Tete one bro near freno Northern Territory one of the free education call honmo ya me America semi nam Kwame Nkrumah so nti na wo so me free education ni kakra call ye me call okosi training college wo pusiga ma menye bi call ye enti sa free education no e ma ye nuan ma wo sire mu no se se wo mo free kwa Nkrumah penso no wo mo asua nguma akwachiri ama se ya so kwa be adwuma bia chief directors asojafo apolisiefo lawyerfo doctorfo dudu anu a free sabio wo mo free isrim enti me bopa am Nkrumah aba so se enguma asua free education a wo de ekọ isrim mo ena ne tosumienu yenia yewura nana se tutuma bepaje memu nana wadaroma wonso ba bedi akonwen wonso wode education fund o se tutu education fund baaye ya enso so ebeboa wo mu a ekonto so school secondary school any tertiary school na nenso na daroma wonde ono an bottom woni ne nyansa anya bensika kwa Nkrumah de odi abensika na ekoye free education Ghana sika na ekoye free education na yewura de ono an nyansa ne bottom sika na cheso ono nso de boa Asante man ne Ghana man se ni pa mienu enso so na nanso so aboa yewura nso aboa ehumasuya na ne twato enso so ye Nana Akufo-Addo wonso so ye nyina etua so wonso oba 2017 wonso so waboa ehumasuya ya wonde wonso so mantem du ba ko aka wo fam ha no saf no wonso so ama obi a enye ehumasuya ho mfaso so obi a ba enko senior school free enti media me nipa mi ansa de emnim se wo mo aboa ehumasuya osaje for Dr. Kwame Nkrumah yewura nana otumfo se tutu ena sese ye nana Akufo-Addo enti ni ampesa mekato aso an se ye nana no mo abe sebe ye nana no edi ka no wo mo ahunu mo ahomfa so no mo aboa wo mo de kon na wo be kon ye ena wo so mo abe ye mo ahunu se ade aboa oman no eye nwumasua abure ade aboa oman no eye nwumasua enti nana mo amabe afutu ya me de me se de ama se ne se ni pa mi ensa mabo wondini ya mu nyina mienu de atiase mu ni won nyamra me kan mo hu ni wo mo yeye anase wo mo aye sebe wusu ukrom ubetimi aye bibi de aboa ukromfo ese na mbe fie mienu ne bete wale se ho anam te se nana edumakase wadi edu dabi edumakase kese pom ho ohima bi akoto enkonwa akoto trunk ene chobos ama sukufo a no mo school no mo be ko secondary school nyina beti ye manage pa na me bona nana abaso
na munu Asante amaniem kura ohima onto asase Asante amaniem ana se aka amaniem ohima onto asase ti saa na nen otime ono a di ne nyansa boa ne manfo ni se nkwada ba se aduesi a otonkonye ma awe enye de ani a mienu ana emiensa be yie ti wo mu ye yi a na nanu di ne de enye den empada eti ni amese me nananom a ewo edi nkonwa sese ya ne se wo de mu tiri ye wo ton saase ebi jeje mpima he no ebi kura de 1 billion saase a motonto nyina anti befutu ya mde me nanamo a ne se ye biri mo timi nyeni nyina ne mo afibi wo ho no mo a wo akoka nkwada a ye ko school konto aso school ese ye maame no ene wo mo ni bibi wo mo ni biribi a beebi a mo dodidie ene kura bi a saase wo so bi a yaton asa enti se asa de a na mo anananom sika na bedi mo nsemo no afibi bidura na nkwada no wakosu mu a be wi afe no ye ka sai ye ne da na odi wato nkonwa wato trunk ene chobos na de amen kwada wo so wudini enso be ka kurom ho te say ye bobo nipa miensa na asa hemfu bi a wo mu abu okro na mi na mo nton say na say na mteke mu ekọ adweso ka ani firi nkwanta na me furo na Asonomaso nti ye kọ no na radio ewu wo mo ka ohene bi nsase wonsem na ohene no watom prot baako adu no nsonkron de mi modin nti se odigi sidi ahanu 200 kura or 5.4 billion nkrofo nsase ni watonyi o ya se sebi se nkwada atwero BCE wo mo so be ko school ni maami asase wakoton wakotwa aton ahokyere aba wo maami so nti mi dia misre nananu se ohine bie ni ho so wonton asase obi aka se wonton asase a ene ono otwankontompo nti kakra won benya no won fom wa won nananom afi ba akokura mfie numa na mfie miensa na mfie na achi na so afro nananom hey me nananom se na ekosu afie meto tranka makode bia ne msu mitimi di aboa ma ebema wo wanye din ti se nipa miensa bia mabo won din wo me kasa emu ahefo ye kasa ye di ade de hia ye be hwehwa teacher Kobea the Historian ena ye ne na be din komo ne sanso ye teacher ni nti nse enwumasua ho nsemwa na woka na nasemwa woka no nyansa sempa sebe ema ye ne ayebe wo se ene kro bie mu nsase kakra na adehye wo hodo didi so no abetu kro no kinana no moaton de ade ben ena mo de boa nchirima sanse anya hye kra no mu be se mienu ana miensa ba be ye o mi ye so a mu krom wa no de ebeboa papa ye ja wo na ye de aseda piesi free na nakase ni na adwuma yefo apo amawe ma ye futu sem kakrai nei mebunu nei ubeti hey ochina hey adekye hey ebinu fi say ye ni anitie obi wo kra ye bondin saa na o se ope ene ne kekan ka ho ade en na wo ka kire onana no yo ni di ka no meja na nakase ni na adwuma yefo nyina ase na bibi wo ha nse abanyefo se ayi trenti ya ye nya chesoa tinu se bibi beba e be se ahia bi o na nyame de me pese me ka kire mabunu ne nyina ne se sebi yema yen asem yentie nyankopon asem na ubia hwese obekọ ode no ho behye nyankopon ase se wutie babra se wokoye bone krai se ne babro no nyankopon tworo no etimi eyede ma wo fru bone ho enti ne me se mabunu no ane se sebi asanom ne niema basa no wo mo mfa won ho nto tworo no so na tworo no be kire won ne kwane a wo mo mfa so na ene
ene dua yi a mo ba me he me ebo nonum ni no nan a me bia me wireless na sofo bi asmo se Nyankopon oda okotu quotation na me wo se Nyankopon oda so ye adwuma Fitititintredra boy enti Awurade Yesu nso so eda so ye adwuma adenti na wo babunu wa sɔre ese Nyankopon o meto ma na ya yese ahokyere Nyankopon o meto ma na ewu asase isu bi ewo ese agya no kura da so ye adwuma ni ba Yesu Kristo nso da so ye adwuma ade na wo a wo ye babun na wo sese wo ye adwuma na wo pese wo ye adwuma na wo sɔre a ese adwuma bie ni gan ha wa so betimi aye adwuma ese obi wo hono mu a ene osofo ba akon so kan se wo wie school kura na se polythene bag kura wo de kufa kwani nam eno ye adwuma na wo se abama odwuma wo se sabi o wutimi nye sika e de koyade a ese wuni padua ese mi a me ka sei emfese mfie mienu busome nsiani sebe ensamenu bi da ese me kwa ya sabia ena doctor anka chem se me nya nsa no a ebe ha me bigya busumi na enye nsa ade a me nom bebre de bia me kodidi anom anom kakra se na ha me ni padua enti verse mfie mienu busumi nsia ni amenu me se meti ho mi mu wi enti me aise Ghana fo no aise nkwara a eba no se asanom ye mu ade ye tete ye tete ho no sebe ni ebu ade mi manye mfie de otwe nsa sebe nye mani ya ha me ya ehu odin ese mi bu mpanyimfo ni me sam a me kan nyina bitifri mpanyimfo so obi anyi ni che me enso wonti me ka sam a me kan enti ni me se me nuanom kuma me wo fa ase ne me nananom ese wo mu ma yenya hobrase wo de anye ye kura kwasiara bia kwetie Nyankopon asem ye be mu afutuo ama kwan bi a wonam so no Bible no o kan ye say ebe checheo na wa bre wo ho ase enti Ghana fo no me nuanom ne me nananom ene mo wo fa asefo no amini eni mu digya mo an se ahobrase o me yemre ye ho ase na se na twiro no se no o so ma ahoso a Nyankopon bebre wase na wo bre wo ho ase egya no a ebe ma wo so enti ni afutu ya mpese me de ma Ghana fo enkwada me nuanom kuma ne mo fa asem no no Teacher Kobea ye be de wase awiai ewo ne ne wo de amayen akyekere mu arefo aha ene ne edimusie na tie ne bio ne nsem ahodo a papa de atuyefo na yemfa emoye bra ye koi me ko Canada na makoto na eye okoji edwa nti yeboa wo ye adwuma kwa hene wo Canada wo hwe ema foforo so hwe saa na kwa kutwemesi oso ye bomfa hene onso afa me semia onso me ba na maba bachia wo ene ye kan na se brunya ye koche ade ti se ne mo adi nkomo no meboa yen na ye nko nyanka fie na chokonkon se oma emu wonsra esine wogie me ne engineer ule ene baaye saa na me fa kwanya so na adwuma wura anakase a wono so na no so a adwuma baaye me tia no sonko kwanso me din di breto ba ko situasi Mandela ma hwefo ne metiefo nyina me amu nyina mo ne hwa anyade mo pam ebesan ahia bio